nonsia bo Shannon so nipa enema nonsia ebo enwumre yama nonsia bo Adom 106.3 FM what yanka Sempa 94.7 Ishra 104.5 FM affiliates wo my Ghana fan nyina amanane na afia be for kwantempo who internet so www.adomonline.com so Enyumen somewhere dey ba no edoso pa e ba no se bi wo na ye da mo bi hunu sa de no ye de nti apem wo no ye e ba no se ye de na mom se de esi wura no e ye nwanwa wo se aso wo itali ase mama mia e wura wo na ntwi nya wo hwe ye simple en ye opeja na hwe wiem sa wachinchimo na no call left right no watiem body yeah body yeah body but yell dena as any pana wotie news no so on peso be volume ne kase am watie bia o de pre na bati no ene loku kuni yeah hello kuni yeah and you mean somewhere there by the idea equity business say University of Ghana ya sabia na ebi ho University of Ghana Medical Center yes so yare na where you free me say mam nkosan lie wo ho ya be details wo Kasiebo dum say de tie mo a wo chana mo kwasan lie wo ho no ye nuanu mo awie ntoaso suku na sabre wo beso ma yie nipa bese mpimienu wonom nkrata mpanin si da bi watwe asensen esanse binum wo ho a kwan yo fa so twere wonum din no ani na ho Wachina abaisa na hene bebu nkonta na yahwe oman yakwa sika de DP so officer akohoma no anso se de ho nsem tie amanebo ekire se eto ahodo bi domkuma ne se wo mu atete eninam uromios kese huhu urumo na abre waka ne sa uromios nenam sa se yeba betum na yebehwe se de ho nsem tie Ghana mampani na Adom kwakufuado wode nafua mako enso asi ho a sire mantam miensa no mu okwako wuram na afi wakonsrahwe nwumadi ahodo a wo ye nyina no wode nani akwakohwe yebehwe eba ne sen wopani si AM task force ache no na wo mu kire no wo mu ma ne fan wode ama no wo hu bi da ti wabo wo mu dua ekurai emrantie na maba wo mu nyina tukwan wo mu mpefie ba wo hena wo kuro no so aye na adwene se sa na tie de a eye brem no mo bantiduru ho a ene eye to no tete a wode be ye mpuntunwuma ensem ni bi ka we ho e ba akɔhwe aposifo atutuo a wo mo to ten yekum akromfo anya bia yekum obi a wo be da hu so ye kromfo ana onye kromfo aposifo hunu obi no nam ho ana bagwese ni nti oye kromfo ebo ni tuo ye yi ana se de na wo mu hunu ansana wo mo akum ni pay de asi wasante mantam akɔpagya nsem bia ba be di honkomo anwumre be di kofi Adoma wanwani na nankrato hene the wamf anwumre mene obri yaboa fentem frem ya makwaba ene yentna don hwe ba kwintem hyeden so se crossover beba hebe kwa santimantemu ye di Adom trotro ebe ma ye di voice of the day enso account Kasiebo na sena omanfo bekaya nhyehyeye baaye ema University of Ghana Legon wo masase yantampa wo hwe ade esi ho a efe na yaresabia na uduru ho a wo hu ye kora wo yare na ho ato he bozin pa ne dia daso University of Ghana Medical Center dan pa ne uduru ho a wo hu say yes bi bese dansi danso chese dan ye bisi abronzan bozin ene wo ho na uduro na yare na hu a ho tumi to ho nsem ba ya miesi ye kwakobie yesi emie ese ye bed capacity ye bi ka ho ho nsem pinu a eba ye kowie na akwa sa aban kra ene eye wo mu ewo university wo no twema mentwe bi eye aba e wasa asemi ho na nso sese impanimfo abie fa bi a wo mafa adwumayefo no kakra wo ma sha ase ye adwuma no bi ho eno na member ba ko a chese Interim Management Committee waka ho ebi ne din ene Dr. Darius osei wade to dwa se efri ene ya wo mu abie no ene wo kene ko nyina no for be na otwe no 2 weeks wo yare na oba ho ye free na wo nya se wo yare na wo nenam gempa area ho anase bia wo nam Legon da ho na atomic no wa sese nkuku ne nkaka
apem pa dia kan ho ananse mattress bi se meko University of Ghana Medical Center akohwem ho ya de wose da bi we no gise bi a ye do akwaya sabia bi ama doctor ne hunu se de tie no yen refer emfa omra ho ye refer de ba ho de ne ho son na mom ya refer na wa ba ne ho son wa so be hye papa betua wa cha se we kra no nya se obi atumi work in ente sa na mom de tie ne se wunya ba ho a ya refer wa no wo mu ne eye National Health Insurance Scheme panimfo adi ho nkomo kra dada ama wo mu ahwekwan a wo befa so ene wo ba ya no wodam ye be hwe wa ma ho ato a unteska. From now till the end of the day, we are doing the guinea pig thing. We are not charging fees. Well, let's say within the next 2 weeks it should be over. By that time we are fixed. So but they should be referred. It doesn't mean you should walk in. So we would like to have people to be seen, and then once we work on other things. But the NHI also, we are negotiating with them with special tariffs. So we're reaching to them, we're having a meeting with them to negotiate special tariffs. I think most tertiary institutions have these special arrangements so that we will get there. So all of them will be imputed, but we need time to go through all this process. Etiana Montronugu so I kwanka krochia Dr. Darius Osei ena otene no na chairman Emma Interim Management Committee no Dr. Samwaba and watch say na ensem ne nam na nokra kakra wom sa ban ene as a committee no wo hwe say de na eche no school no ne aban e wo towantawa bi school na twa fa ha no na aban so twa fa ha na akwakoye something which is there bibie wo ho nanso committee no ankasa say wo mu ate o mo hwe so no school no nipa wom aban nipa wom eno nko akura di adanse se wo we ayese nchemfna a wasi fom wo a wo so ne asasa ya kan so di apoto wom ti se de atia no de sa aban nipa wom na school nipa wom a Ghana fo nyina hu se we na hu hia kra so on beka se wo mabom tawantawa bi ani hobio wo ma ya true. This facility is now a partnership between the government and the university, so that has been resolved, and that is why you see colleagues from the university as part of the interim management committee working with us. Enti na ejaba same asamwa doctor ena wote se wode nchemu ema yadiani kire nsem fufuro mu a ya wamra wo mayi mu a eda di pefe se ansa na obi a obewie suapon na be adwuma e wo mayi mu no gise wosom o mayi ansa na wosom wie a afi adwuma bia wotimi awuram enti atudi National Service Scheme na afi wono mo awie nto aso suku wo sedodo no a wokosom enti nipa be se mpem ha nwotwe aduoson ene nwotwe a chese wonum nyina wonom ehwe asese mu a na afi o makwakwaje o mtete tie wi ase na chese ye chegusu no ye dibi ko abanyuma kuomu na bi nso akọ ankranko adwuma kuomu empema de osunum ha nwatwe aduonunum wonom ye de o mkọ aban enyuma kuomu na afi empem du ene aduosum yenu wonom so kọ ankranko adwuma mu na nya bia ka kire buru be se empem yenu ene de egu akire na no na pani abedi akire a wono ebutu NSS akache Dr. Gifty Oware Abuaje editu dwa se sa nipa mpem yenu ene de aboro saa no wo mo fa akwan bi so kyerɛkyerɛ wo nkrata asɛm ne ade a emfa kwa mu enti krata yɛde hyɛ obi ansɛm so wonkonko so mayie no wɔnom nko ade de yamfa ma wɔnom na de enti a wɔnom yɛ saa ne sɛ ID card ahyɛnso krata a wɔde kɔ akwakwɔtwero ne din akyerɛ baabi a emfa ne nkrɔ no wobɛhɛ na yɛ ne maame dia ebi so ha obi dia wɔno ɛde ɛkyerɛ ne dia na wɔno wi a na wɔde ɛka ne dia ho na wɔde yɛyɛ na ɛkɔba saa na sɛfe yɛyɛ ne nyinaa yɛkurukyerɛ gu nkrata so wie niye semu a yebo computer nani yebo afidie prepare nani pe badwema no na yiba na akoye obi maame na akoye obi die akoye mienu na kyese saa forum fa sebu akwan so ene tu saa na mo no eno nti ena saa bredi wasi saa gina ye no na wo kirem se we no wo semu bi won so dia wo mo anhyeda akoye mfom so ketua bi enti yesemu wi a wo mo no mo de ende eye papa kyese ye mfom so na baaye no wo mbegina brane na wo mo so a wo mo akoye se yawia wonom so agina brane seme ka sa die nipa mpim mienu ni akire wo mo anya kwan ankwanko so mai animanim ya obi wo ha ko fa ne maame mpo ne ID card na ede ye posting obi wo ha onye onu okọ cafe bi obi ye registration owi an card no de na because ye the national ID card no air state nti o de ubo mi din a ebeba nti say ni mi din mi age ni bibia bo this is school na the details na mai say the school details na it is school so ko school no age a o kan ni din a o de ko ye ene course kwan so ye nti ye de national ID card ni na say nye pa na che say nye wa nti no ni ye you afi. So far, how many personnel amount which hold it on? They're holding about 2,101.
saa nipa ɛboro mpem yɛnu nyinaa na kyerɛ sɛ kwan fa so twetwere wɔn din ɔkyerɛ sɛ yɛmfɔm kɔto an nkrata odidi adanse no nye wɔnom dia ndi sɛ meka sɛ wɔde wɔnom abiadan Dr. Gifty Owari Aboagye panimpa bɛdi akyire ɛma National Service Scheme ne ɛna ɔteyɛ no wɔkyena akɔhoma a yɛde bɔ wɔ man Ghana ɛfa yɛn sikasɛm sɛ muni wei ni yɛba bɛyɛ yɛn hyehyɛ ahodoɔ kwakɔtɔ nsewa amane ɛne opoku fish ɛne nneɛma ahodoɔ ɛkɔ akɔtɔ nyinaa yɛbɔ yɛn ho akɔhoma ministry wei die sika no deɛ ɛbɛdie deɛ yɛde bɛboa toa yɛbɛgye nie no yakwa bukona fast na eduru saa brɛ no na ɛba ne sɛ afene kye ne mu saa no na yakwa akɔhwɛ sɛ sika no ɛso yɛ anso akwan bɛɛ so na betumi afa so nya kakra de aka ho na yɛde akɔ yɛnim na kyɛ sɛ yakwa akɔyɛ te sɛ yama half time no a ya change yɛ formula no na formula no yakwa sesa no na aban sa na hene ɔpani Ken Oforiata ebebu nkonta no ɛna ntia yɛnsa ɛka ɛkyɛ sɛ ɛde nam rumo abrewa bɛsie Romeos saa 17.5 VAT a saa bre etua no ebehuri akɔ 21% timu se bozimpa eno achi no state contribution so hu a eba freedom kuma no sɛ de eno a wo mu kyekye mu ne nne wo mu nsɛm a wo mu kyɛ nyina no kyerɛ sɛ eno nso bɛkɔ 2.5 na eno achi no o hwɛ aban sika ɛsɛ otumi enya ene nhyehyɛ ahodo de agu akwan mu a empo niema ahodo aban no ayɛ sɛ wɔbɛyɛ bɔhyɛ ahodo campaign bremu ne ade nyina na no nso no sika behuri akɔ 2.4 billion asa sika nyina no nye sika atoa na no ɛna aka ne ɔsɔfo bɛ de akyia no wɔ sika sɛm ho nsɛm so ketu sa mrahye bedwani agya fifi kwete ɛna wakyia sɛ MPP amanyɔkɔ ne nyae sɛ bibia na maama no ayɛ no maama no ayɛ sɛ maama no ayɛ nyamo san kɔfa no mra no wɔmɛyɛ fi sɛ bibia na maama no ayɛ ɔsesa ade no wɔte ana ne nsum ti aban no mfa hyehyɛ mu akwan mu ne ehuna de pa. No party is perfect. NDC in power, did great things, also did something that were not so great. MPP in the previous 8 years also had the same issue. So if you are having challenges and you are constantly thinking that you can deceive the people of Ghana by constantly blaming your predecessor, it's childish, it's amateurish. And I think we should get to the politics where we become far more sober and much more truthful. And truthful politicking means you face the facts. And the fact is that you made promises, you knew what the situation was, and yet you still said you would deliver. So now that you've made the situation, not come and be using the previous performance to justify your difficulty. It's not about me supporting. It's about you being first and foremost truthful to the people of Ghana. You said you were going to move this country from taxation to production. So keep to your promise. It's as simple as that. Politicking is about ensuring that what you say, you honor it. If you encourage the practice of just saying anything because of winning power, this country will go nowhere. Politicians and all of us must understand that when you make a promise, you honor it. So that's the promise you made, honor it. If you reach a moment where you cannot honor it, be honest enough, be bold enough, eat the humble pie, beg the people of Ghana, ask for the apology, then we can talk after. Fifi Kote, what the country, and now what I say, what Channing Simuno, Saban and Canocre, who had be a ocean bobbing to be Yanwaka. Nemo Mabani said, we go a Numua Nagana for trauma. Na enumjanesa na de nemu e ba ne sa emwa na da kulumra so dwani kwame agboja en wo su se wono so atete se to no be kosoro sa wo be sere aban no aban so aniska nti no wo pesika wo betutu mu yi we are simple, very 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 simple. Owe na usika ya 1 cedi a ye mfa nipa oha entu kwan tie ne nipa ba ko na wa usika be so no a na de ahwe no na wo de atu kwan no na mom sa aban sisika ya wo man musa also minister si cho deputies buburuja ti woti we so na sika no yetumi boa bia no a na nka aye den MP Emma Adakulu Kwame Agboja ekyere se aban no hwe na so to sika a ye yeto no emu a ene Ghana fo ye kombebu ba bi e kono o science stress aban hwe na contractor fo nso ntua omuka omuso niska. They expect to say asema ye kan or press conference no majority of it they are trying hard to not bring VAT as a tax handle, but majority of us at asema ye kan they will come. Even the VAT they will probably spread it somewhere and rename it somewhere. Why? Because a buying expenditure trend and the purpose of the expenditure has become problematic. They almost spending money on consumption and back into the economy. Who are buying 110 ministers of a
1,000 staffers anyway here. Cut down the size of your government. Yema NHIS sikase omunkotia service providers. Na wa ukapu omusika. Instead of paying them, no, fasikanu kotia necessary training allowance. How would they be able to survive? And some of the things, dear capital investment are conform. Enti untia contractors no, untuminji tax ni efromu. Untia contractors no, untumintua ni ka ewo bank. So a bank won't get this. So at the end of the day, yenim say there will be tax increases. Then that is not going to be asema businesses. In fact, at the end of this budget, after 6 months, ube who say inflation, ube kosru, ube who say our budget, our debt, ebe koso. Unim said the last time oba finance minister Baha, ya catching say Ghana's debt was almost 160 billion. Odi antro, o say yes sir, and that everything was within reach. Yaka said it was simply because the figures, the data was for a period too far behind. And then Bank of Ghana and our statistical service said yen debt is 150. Eja Kwame Agboja ena what's saying no na chairman Emma Trade and Industry Committee no MP Emma Efija Kwabre North na amani ampon mafo ene wo susu se obesre Ghana fo ya kaase enum aduru enwono a saa bre ni bini du ba bia tunu so anya abunu pa na sade ade ne si yewo malaria no aka ne ho no yenum enye saa bre ni di asikyire te ba ne saa no a wo pa aduru enwono se ya ne enim tri bubu bia nyamedua ne de awo no ne aye ye twetwa ne ma de agu ani a ne de ama wo de katrema kan hu saa de enwono pa so ese wo nom nya saa wo ntiapo ti bia aduru no economy no se betumi asisi ne yi a aduru enwono bre ni obesese taxes for ba aban no enye nanumode ne mum ne yoyomua ti yemo ye belet Jama Penny Anado name ne finance minister name sasabe enye boapaye enye sebia abro ne we trim yemo ba ya mo de ba boa Akufo-Addo aban ama sabe Ghana agina bia monye maya yeyemu nhie de me pesa Ghana for eye ne say jitwa wo mo hwe de ye jitwa no mum eye eno ne de ehu hia wan no si wo tifia o mo akonma papa ba akonma wo expect so ma me de aduane beba ma woni ne manya de adi eti accept wo ne ade ne de enkosi se wiase besa ni nipa ba koso atuato ne mum si atuato na wo si ehu de jitwa no ye eno na me sra Ghana for say ya aban we yo aban bia beba da achi bia ye tuato a ye me ya nini eto na chi ye se bia me MPP ni ntin sabi bia MPP for cry sabi adia enya ne ye bu ya ni agus because say free education yanko first ka wo hin ni eti nyina ye moa aban no ye moa nti achina ye nyina ye yi asom enim say ono abokan no foriata asamo ode beba bia e samoda e asamo be magana akona ni Ghana be fa ntuma pa efura say NDC for ka say ye bo mo si adodo bisa wo say ye ba ye say ye dia kan 34 billion and that is almost 2 years omo ye ma wo mo be fa 9 billion wo de 139 billion 130 billion and on the count within 8 years time it dey be no mo person o mo ka che NNT chairman Emma Trade and Industry Committee Efija Kwabre Mrashibedwani Efija Kwabre North Nana amani ampomafo ena wotene ne no Adom 106.3 FM Swini kasi yana sadi atie no an yedi ema wasante mantam yenhira 104.5 affiliate de oso mai muni amanone obia ejere de ato apete yedi dawuro no a ena yebo enkra yensaka abeto ya proso free mampani akache ene se Ghana mampani nana Adom Akufo-Addo ochima PSC be maboada wo sesese de watransia anti nefuanso wo san sore wo de ani akire tifido mantam yensanum atifido mantam atifido apuye ena fa atifido atoye na se na tie wodi ka kobun af mantam kodi na fuam yensa wo de ni kire atoye mantam wo firi wo ena wo de ni kire efra mantam da no yi a kise wo ba bewie na no no wachiche chemu a kire se bebia obedi kan akosra wonom enie obekọ Bolgatanga Central Bolgatanga East Navrongo Central Busa North Bumpurugu Narigu Gambaga Wale Tamale Central Karaga Savulugu Tolong Yape Kasagu Damongo Wa Central Dafiama Busi Isa Anafe Jirapa Sabato mpeso nyina obewurawura mu a wo free wa penafe atifido apuya wodani asan kire ho eho no so wose bongo balungo namu zoko kwantempa ho no empani ekwa akotwa homam na afi wahwe se de adwumadie no esiri kro eno achi kura no one village one dam dwumadie bi wahye ase kura wo kuyelingo a ho no so ewo bongo mpotam ho a eno so mpani be kwa akɔhwe senia esi ekoso efa na ofiri wa podan be che na vrongo chuchuliga
sandema kwantempon okwa kotwa homam na afi wa hyase kora se wo enkoso eno akiri nso obekwa akohesa posifo atena kese bia yesie won potemu ho no obehwese ekoso pepepe ofiri wopo na na matran konwa besi nkonwa wonu madidi nkoma ma enioma nso odi agu akwa ma na hunu ne ekro ne ne eba na ne dwada memenda bepem ne dwada so no wasan bowura tifidu mantam num na no ne awokwa akoye nie wosi na sia jaga kwantempon se obekwa akohwe esanse nyumayefo eyi akwa egusu a woye kwan no afi na rigu gambaga kuromuso obekọ na akohwe okwa ahomam ama one village one dam dwumadie bia ekoso eno nso obekọ mpatem ho akohwe odani be kire savulugu oduru ho apene ho nso akotwa ahomam esanse mansini na wotolon wosi ya sabia bi ho ne nyina mampani bekọ na afi ade koradan kese bia wosie nso akohwe se ne nyina esi kro mampani si ene wodani be kire mpatem ho sania ba besiasia na wose ba bi tise la mashigu ehose no motaking assembly plant bia wo ye ho no obekwa akotwa homam no ahyase ntentem se de be ya ne nkwanhia bi si akwan no so a ne de ani akire ho na de akwa akwohwe ntentem afi yape kasagu ehon so obekọ ho ne nanam hemfo akwa kodidi nkomo ofiro de ne be che damongo no watiasi bunkurugu na afi na rigu gambaga ho nyina owurawura mu akwa akwohwe dwumadi ahodo a yekoso na no achi nanam atrankonwa ho nso wono mbedidi nkomo ahwese de hote bia esitie obebeti fito atoye mantam num ehon na chese ne osane ba oka kode hodo nanam hemfo bedwa kese ho no obekwa akwohwe se wosi adan bi ewo ho enso odani kwa akwohwe no wie ya na chese wotwa homam ama ba bia ye kura enwoma no wonom eye no fefefe ho se obekwa akwohwe wa polytechnic ho no so ho ana sa dwumadie wo ye no obekọ afi so youth development center bia wo si wo wa eno so obekwa akwohwe se de dwumadie no esiko na wa han kwantempon no so wakwa akwohwe enu nyina mu no ulo senior high school wo girapa wasi obekọ na dwumadi a wo ye ho nyina no wakwa akotwa homam na chese nafu anso no ene wo de bebo mpempempempe saa enti sa china wo hyase a china na wo twe ene odi dwumadi nyina beba wie a obesa dani akire nkran kropon yi mu aba betua na dwuma so enti na ehon nsem no na yenko yanim toto driver ne buafuo papa ne bufu ya na enye obi ase ama ena ne buafu no meso de ama anya wasem na meka we ye Accra Metropolitan Assembly na wachese ama task force wo mo nna monten a obehuna wo mukura enkrado ene nnade nkakraka bi wunya ya na de aso tai mu na kabo ne akaka tum no ese achewa ye wosika ye jew na wachese bia ye che no na nka sika wo mo ese otua e fote Ghana nanso wo mo achi no hwe nanim a hwe no soro hwe no we ne ka ne ade a ne ese wo obetua 150 ti wodi asemi ko Accra Metropolitan Assembly ko ka kire mo se wo mo achi no nokre wo mo chi no wo mo agi ni sika 150 nanso anim se 40 watua nti opere fund no man krata so won san fan kono nkonkoje nsesa 110 wo chase wo ko task force fo no ho mo se sika bia ni ho mo de be ma no hu opa won ko Titanic beach no won ko twaja ntum wan hye beach no chese asemi hye no a mo hunu de wanya no wo ko social media no wo woro ne to nyina no opa akokọ aye no an pa nkosia ne ade eno opa apetehye kan ho ena ne ohwegu fom wo twine to fom buru nua saa de adre ne ntie kakre so yankopon una obo ye be wiase ewradie una kitu anime la ma nye driving license obi ama mtoto amri ye adwuma obi ama mtoto amri ye adwuma mi ye adwuma afita na pa bi ba this time be ku kan kama no eri ba kan kama no ni me ka won ni scan me to ta me ko awu mi samafo emoso ha samafo na pa musume aka musum minishim ni jama staban also a master aja mi gani sel owu nebusiafo everything the mami ko sinu papa ni ma awon ta to so nebusiafo ina wa se o ma se koto o ma bre o mu wa do o ma bre ubewu be we ya be kite oba si te to wa at office adu ska bulu se so mu efiti ende eko ya se wewe ti se ko se ho no da bibi awon fu be be she no imba ye me o be we ya be kite uni umre mo wa de mo ni ma be wu I swear uni me ya be fi nti ma to wa fa se ni nti ma to na ma be dua
Uni bra media. Uni bra de. Hey yo. Na osi nyankopon nu aketo no. Where is we dey be we am the voice of the deep. Na asemi sade etie ene ne bufu afu ne banku a wonya niye na yagye ne sika a ahye no atwa ne nsuno mu a depend you a chese ade no apeni no a wohu de onya wode ho ahomte aburu nuye ene ye bi sa dra afo sa no etia na mo chese tax force fo no so de asem Ghana ha aso binya tumi kakra de opa bia no woye wode wachi me sika sa woje no je no a abrochire obi ankobodua fi se camera ibo ho ye twa na de kinje kura betumi ayi ama all the angles ene de ama enu anie ha de aso hwe wani mu a de opa no de ata pampam no wanya kakra wo ho na kese ene wadi se sika na ade abona taso enti ene adrafo ni bi di nkomo no mo kese enya agro wo mo chewa etumi ohwe wani sa na de opa bia no no wadi sa charge no had an encounter with AMN. It should be 4 times. The recent one happened last week Friday. I was at home when my small brother called me that he had fuel shortage. So he called me that he had fuel shortage. I said, okay, no problem. He just moved the car from the fitting shop heading towards the house, and he had the shortage on the lane from Adom roundabout going to the cemetery before the junction to the cemetery, the filling station, the gas filling station. So what happened was that I told him I'm coming because around there he doesn't have a gallon, he doesn't have anything. So I quickly rushed to buy the fuel for him. When I got to the scene, before I got there, he called me that they have locked up his car. So wow, I got there and the guys brought a towing car to come and tow the car. Meanwhile, he was sitting in the car, his hazards are on, only that he didn't fix a triangle. Fine. I put in the fuel and we sparked the car. The guy was saying that they want to tow the car. If not, I should come to the office and explain to their boss. I said, no problem, but the car they shouldn't tow it. And we drove the car. I drove mine behind him and we went to the office. That is Zoom Lion Yard on the same stretch. We got there. They gave us a receipt that we should go and pay. Which kind of payment? Said because of where the car was, got fault and blah, blah, blah. So we have to pay 360 cedis. There was a man there called Mr. Eben or Mr. Ben. He is the one in charge of the whole place. We tried explaining everything. This guy wouldn't listen to us. My other encounters, it wasn't at Kanishi, but it was at Achimota and another one at Hand. Another one also happened some time ago, 2 years ago at Kanishi. Enti na ehwo asem no we mini se ura trotro mu adrafo no be na manfo be kire wo madwen pa ya bon wade eguso ye wese ibenya Accra Metropolitan Assembly to tax force for no wo mu eda wo mu ano yenya answers bi hu bi ayete ne se edu ba bi aka azodo abekchi na be kire commission ti ene wo tumi ho enim sa o ka na ekokora otumi ebe tete wa ne hubo breaker uti aso enko ne ya chew emra ne de say ye adwuma driver for no trotro drivers ni bi wo se kwan mu pe no wagina no wolodu eno sa de o che no ye wo che no so afan ye wo ho no amana tuye no apepepe na mom de emfa kwan mu na obi wo ho a ho no ye no stopping no parking na bia wagina atwene nsa to credit ni ya chew ye say ya twere ha no parking no hu ye parking ko na stopping ko ti ni nyina no wanye ni ye de eno mbaburu mu nue o bo adwuma ne de nyame nka mo ho na monye nti sa nkan mra no one for driver rough ti monye nemum monye ne se de ese moye no ana ankofo se duabro yi amba duabo apiem na yamfa ye ni nkire achemba nso ewapoe mantem mu na bere machi otoso miensa na ye hene wo ho na ye nhihye bi de atokuro no mu a aibo akuro no pa na kire se ni kuro mfo ndodo na ye papa samu cheso omutu kwan a wono mma disi obi awu ansa na o ma be fie nti amakuro no mpuntu di ato ape na ohun se nansense obi firi mu a obehwe ne kwasi mensa kwaku bempa ko usu akuya mansa wonum nyina gutepa abotase ebinom so wo yaji atese ne wo nyina ba ne wo mu wabrochire we wo Italy we wo Germany we wo Britain sa na o mu ba ene o mu ba de ensa no jai o mu yini kufu tinana yesa no so o mu de punu bi asi wo obo ansa ma busua no tibia beto okro ne diem kakra sa abo amakro sise no ani ate na kronti hina wo hoye na baafo amu akoto so miensa ene wo kire se ankane no se eye ba aso obi a wo waye beba na nkwan waye obi amfo bi ho nanso firi se wo mo de hyehye ne ba se ne ye gi sika firi yemu di abo akro no fe de obi ate ase enti ne foto no mo bo ase kufu a kakra ene okoduru achemba nso a o kro no akonkan kakra e wo mpuntum
rules be say within a year no over country na when to me amba a year kwampona maybe twice in a year or thrice in a year ubetimi aba 3 times in a year ubetimi aba sene be ya e be hu say oh good over country it say ko ba say wa mba kra sa ne dia eno na ma that deduction no eba ma ye de koto oman no kofesi mu na say be ya ye hia moa bi to say e bia ye public toilet sometimes company dey pumping you no it mean for sometimes choke ni dem omo mbe ye san nwuma no to mo ye wi o see etu amakanti be ko sa kofesi ni ye de say scan bi ni sa oman san wani bi a ye bo bi go ye bi o metimi bo ne de oman san wa ka won say oman excuse me say ohin wi so bi e bon san wa ma ohin sometimes ye di si ho no ma say ye hia ade bi a na ye de aye ene na sa say o mbe ye ni e chi bi na ye de kan no so ne de ato ho no ye de boa ye ma 1 2 3 bi a ti bi hia enya so me ko bodo ru say ye hia wi nti ni say e bi ade ne so bro ye so ene na ye be frɛ more hands e bi a ye MP nearby ana ko mu no ma fi ne ma ye ti bi sa no ye ti o ne de aboa ko na ye ti o ne sa so de sky wo say e ya tai bra ye hu ni say ye na sa na ana ye bo ka na say ye ba edu wa de bi su hu ana ko mu ofo so ke twa mo ho because edu mi de so no wu fie fo ni dia mboa mi nti mi mboa o ba na sa so e ma hu o so no sometimes ni je bi wo ko ni ma unya me pese ahemfo ni nkuru aka mo kan ye ho no ombenya da courage na ombe inputi sa rules ni bi wo omukuo wedi mra papa kama chemba nso o ma hyehyɛ ni ye nanso kuro bi wo ha fe na nanu mu nkonta na akɔyɛ nwenwonan na abɛte sɛ bode de mu adi no wonum ni nkomrante ne se da bi emu akoro afi bi ombedi no wo sa afi mu ehunu mu akoro na fi ma atwe abam na opani kronti hina wo achemba nso na na baafo amu akoto so miensa no si apene se da bi we ye ne mpanimfo a abene ewo nipa ye na setremu ni yakobadie mu sociologist Pentecost University Dr. Christopher Mpedu ye ne ni nkomo ho no se anka na nanom ane asemba ya yesefa snap bra ni age akoto a dwampo otuadua koyi ne na ba begina ho sense wayam fumso eye be ye opanati awo unua no wo ma otu kwan a wo manti mu de na bansa na mbesie ne gese mu twadwan gese mu yewe ene de na no hu se da bi se ye gi kakra ne ye de boa mpuntu koso enu nti saa de na nananom bi de asi wo mani suo no eye pa wo se obi bia eboa titru se wo kura wo firi mu nko ade odi bi ko ho a eboa rules be say within a year no over country first no so be inquiry ana say obi kasadia or he penny bi ana say obi ye ni a emfata aya no mo ji dwan aya na o mo je bibisa ni je so makun o maku ni je say ahemfo na cheche but say no the development ahemfo bebre who say ahini e development ana ahini ye leadership in of development enti ohibia say ohini papa odwin o mani yedi o mani kan ko man nkoso now so he be as create just a private binya afaso atuanya resources on the bi aboa ma woman no akoso dem say no be and for be again say well that new marketing kiti eye etuwa say hwehwe wo ba yi ana say etu bi no won so tiri ba we obi abon sawa we obi a oman no ade bi ehia wo say ade ehia wo dia eno die ebeboa wo ama yaye ama ye kama say nya ade a oni ye chese ehia wo eno die wo se toa esefo kwan bi so na yetumi sanction wo ana te twa so kakra na be ya wo so be committed ama oman na kura wo free so. Dr. Christopher Mpedu sociologist at Pentecost University nene ena hote no yeguso de Kasiebo no Is Naket said ya watie no na atumi aboa ne ya tra Kasiebo no so enra ya tie ye se akromfo nso we7 etu aka wo mo ama wo mo awu Ghana for any ye say the best way to deal with criminals is to eliminate them and okre nipa so baboa ne yaso nya no obeka wo a ene wo pa ba na de aboniti so pe no akuno sa pepepe sa ne de onufu wo na akromfo yi time Ghana for any kwantufo ene wo mo ekodwa onam kwan so abahuni abetwa hye wo so ya jo mo sikanti ekum wo mo anase ye wo mo ho kyere wo mo say ya na Ghana for any age pa nanso nsɛm a SAPH aba ebi HSE wudu bia emrante na wo mote ene nipa enim wo mo a wo mo kyerɛ sɛ no mo nya akromfo wo mo yɛ correct citizens pa kyerɛ wo ka sɛ wo mo yɛ akromfo na ene nti wakum wo mo a na kyerɛ sɛ asɛm we die mu awuram ɛyɛ no korɛ sɛ obi yɛ akromfo me kan kyerɛ sɛ bra mpa kyerɛ mo yɛ akromfo na mmom sɛ obi yɛ bo anam hai na yɛ abɔ no to tei so yɛ amro ba bra ebia wonya ade bi ese so ya amroba na get asem na akoye something which is there bibia ho
And I'm so myself no akoye deja and the zongo community se wasante mantem a wo mu adwalai ama amaneba ensa kakra ke se ne wo mo hihye koba ene niema ahodo okwamu ebi mu kra so mu ko police station akoye mu asen ene ade a ene ase o yemisa afi se e nokre adwuma ne de asa de ka no konsuo na bo ahina wo konsuo no nko a de dako beba ma watumi apuli am waba ahina no tia posifo wo mu kum akronfo ya ni gie betumi aba so mu akum nipa bi a eno nso nsese nkomukum wo mo fi se nipa wo mo ye nso so mu kura atu asa de posifo kan ene wo mo to na posi nso to hye wo mo a ti posi ni ba kokura aboba ba kokura ma obi a che ho kese ade bie ni we che se e bia wo mu nya wunsu kakra ai bia be ka se o polisifo bi so ho toye kakra na enokra no mu cross fire zongo mrantie ne wo mu aka nde che se mrantie no che se wo mu anto atuo bia polisifo na na sheda kokum wo mu se ba kwa obi girl se sen wo mu nsheda nte asemias yes asemi se sen ete so de aseni polisifo there is god o enti emi sa asemi mu ne mu asante mantamu polisifo mpanimfo babonten se enokre wo mu duru ho no mrantie ne krim tuo womoto ya papa na womo so ato papa na polisifo tu na ya na very very sharp eno nam so mo mutumi kum sa nipa nso no yentie police commander DCOP Mensa Duku ne nchemu a wode ema yese enam so ma womo kum sa mrantie nso yi na sprinter bus no na polisifo mienu ati no omo free baby a omo duty point ba manso kwanta ena amobes ebehia wo mo attack wo mo nya polisifo no kwanda team na other civilians be so eti kan omo attack police for na any other civilians na omo gi police for no so mienu no tuo no so e de kan omo de no ho nti na mo ho na yenya intelligence e ko nwira mo ho no yenya AK47 no enan no na police for de mienu ka ho ene yenya one pump machine gun so e kan ho ene ammunition sa omo de ko attack omo anom titika no including the police officers. Eti ebuye investigation so ayebu so a nti asam sisi ya so ya de yanko for police force so anti-armed robbery team ya do makwa kogu ho omukọ ho omugu manso kwanta omugu ho no ma ya tra say ebenya omo a omukodi saa akukasam no emu ho na regional command yenya intelligence of course credible one say Omukoya that robbery, the same people. As our plan say, one person no more taki passengers and another mining site. If your boss and you increase your policemen on the ground. And the information said, and running down 1% almost striking. You see, mobilizing and strategizing, and you know more encounter. So I'm sick. Brofono. Omudru a signal on Momanina and almost start engaging the police. Omo fire, near Suya fire. In course of that, you know, and I overpower Tinipanson and the free. They started with investigations. And it woman fire, no more so fire. Now you Jenny, where to tumtain, Yakuba. Now we're so at Tronapa, tame, Makumino. No mukum nso na asem no posifo ache wo mu die mu na kwasam no Ghana oni posi nya asem a posi asem wede enti na ya na ayese driver posi wa kwaso red light wo se me nkroso ye de obaya ne se obepa posi ache odin onya de uduru court no wakaso kwaso red light eno an no asotwe beba so enti e ba ne sa no ayedin ti asem no ba sei no posifo ache wo mu die mu na hwan ene yenyi nie na akwakoya asem a bisa mabunu ne abusuafo kyerese wo mu ade hye ne nya akromfo na polisifo mfomso na wo maye wo mu nyintum so wo mu se da bi na wo ya akromfo when a security analyst Prosper ni Adom wozu so obesre se be ya asem se ba na ni polisi ni ba ko tola a wo keni driver fo ya wo mu pake rofi wo mu so mo de ko police station wo mu se wo le wo dread na nso no mo de ko ahwe asem ne ya ni am wo mu ti asem se ba yebehia eku a enhye posifo enhye obi ase na ye nhwemu na kra e wo sa ase ofise no kra no ama anhwe yi a na ama
omanfo gidie ne arehema wa posifo mu no ankoso anyina ho saa. When it comes to these issues, now see your patient now because the same pleaser embarking on operations are lose lives and all that, it becomes a bit discouraging. And when it comes to these things, I complain about a lot of robberies, Though at least for us, we are careful, but they must also undertake the duty of protecting themselves in the process. And these are some of the things that we have to be careful about while looking into these issues. Also, but in doing that, there are risks that goes with this thing. And without establishing the facts, we can't jump into hasty conclusions. Ayado etwa so kyerɛ asɛm sɛ ba ɛyɛ na ɛho behia pa si ebenya fan yɛ de sɛ posifo na yɛmfomso a yɛnhunu ne yɛnhunu sɛ wɔn ayɛmfomso na de ɛsɛ yɛ bia ne yɛnya ne yɛnhunu sɛ ampa ɛmfom wɔ nipa ho na ne yɛntu ho na mo ne mom ɛba ne sɛ ne ketaso mamuaso na wɔ manfo tim abusua tim sɛ yade hye yɛkum wɔ mo yɛmfa kwanpa so ne kum wɔ mo asɛm no nokora na adi ne ade a ɛyɛ na ɛha adwen ɛma ɔmanfo fi sɛ wo hwɛ posifo tumi a posifo mu ni hu omitumi ni nyina free civilians ho ye ne amomutumi ntinu opagya ne nsa pɛ no wagina no atade na ɛhyɛ no ne ne de hyɛ wɔ mo ti omutumi no omunya free civilians yankase ye ho kɔto sɛ bo police ni ababu nkɔfo na ma police no ho atɔro nti ti saa tumi no a de ama police fo no ye mmɔ ho ban ne mum ye ma ne nya korɔgyen. When it comes to these issues now see nya patient na hwehwɛ no amani ye because the same pleaser embarking on operations are lose lives and all that, it becomes a bit discouraging. And when it comes to these things, I complain about a lot of robberies, Though at least for us, we are careful, but they must also undertake the duty of protecting themselves in the process. And these are some of the things that we have to be careful about while looking into these issues. Also, but in doing that, there are risks that goes with this thing. And without establishing the facts, we can't jump into hasty conclusions. And it's yen see asem no pa yentumi entumrika ententem enkase sei ena yaka asem no ede asi. Amane bo hwe se nam sa asemi ho asante mantemu enhyeda enwe ntitiri bia emrante abusuafo ewo aye ho kakra ama nteche se aye something which is there. Enche beko insha studio ni akwa hwe se dia santemantemu etie nempo otikokọ so enso e dia futo bi aba se forestry commission ene minerals laws ahodo no se yetu ho na mo a eya ye manananom emremu ebi ene nsem ahodo bi asi e wa santemantemu na ye de ho ensem e dia branch be crossover na yakwa kotie sa nsemi nemom hye nso se fresh lady capsules eno eneboa emma mo ase eho wese esan eyi menstrual pains de friend MP no efri ho ema o konfichi a otumu se asondwe muli na ne ho ato no sanso na MTN yeguso esomo ye mo akwa ba beka ye ho na koso ato ye shares no sana busumi yakwa wiye eno achi no obi frɛ na wodada sefa mobile money number no pin no manoa mesro memfa ma no pin no ye secret memo obi a so nye so transfer scam wa ye wade tesa pin na kanitim wada no wo sende he said na no Ghana boy na near friend wadne form obi so anya bia so nipa na send this can be agune de so send de ba kono ko na de aka no wabogu no so phone so menya ne sa wa force na ye wade Grace of your Pater Clinic would be a wanya stroke afanobra and I idea be a etete no na ase enko yi abrabo mu a ne nyina no wode ne ba obehunu sampa ye beboa no ama no ho atumi atono a enuro no nso no otua no ya fafa na otua ketua bi Total Ghana ye ne de trotro fo nhyehyɛ aba taxi na we no de aye ne sɛ trotro na sɛ taxi no oba na betofu a ne register o ana sɛ oba wo so person register ye free ne register ne ama card abetumi diska gu so abetofu abribia wo de sa card ne tofu la kyese unya bebre chen sɛ wa wo de sika nkasa kwakoto ɛna no nso ye safe na kese sika no gu so we no ayɛ fan club wa ne yetia no bɛka ye ho bi na nya fu o papa na afi ne ma entumi enkoyie emfa ema yenkɔ na ukuo ne yenkɔ asante mantemu atututu yi ene otumfo ahemfie ne ensɛm asi ɛwɔ asante mantemu no Enti sabre yebekɔ insurance studio na afia kwakotie sansemi sɛde ɛteɛ na na uku wote yanka na wasomu ɛwɔ bridge no so ɛwɔ insurance studio ɛde amaye
Yaba Maden say Beko Insure Studio na Wamoti and Kan Yetumi Afa and Sama who do as you as Antimantemuni be Ede Abrel. Never Marian Fisa Kendom Jensen Power Capsules, Ababo Amway Bemamu, Ubetumi Agency, Ubetumi Eshekia Power, Yahoo say as Ahwadino Abba Ewo Sisim, now Bono Cadre said Etienwa, Yentibomodian Pet Kendom Jensen Power Capsules Nibi. Sansana Cowbell Gold. No, they are normally wouldn't show one I pipika if it's a when we are tick. Tiabana say, call yamu a bechepa, won't say, Nanyama equay, a war with the emo. Etel, any tigo, ya can't your home at your boom, Etel tigo, was 7 or the to watch it. I say, no one tell you, sign Fabio never sign you. To credit one gun a pefaguso, or to the guso who say, Ashansha say, yeah, Juma, or free Facebook, ni free, winning now, beginning now, what's happening, I didn't free, no, not walk or so to me, enya. Na malaria, hawa, tabia heba, Mr. No be nemo a one day. A one day we hear a bra plasmodium na could di umoja no mumoja no saano. Tabia heba, Mr. Ena uhia, and in tipebi, nay na emwao. Womadaroma, yeguso, ede Kasiebo no airbrow, enche, yebe crossover. A branch for no atienka na womunya enti enkan de yebetro Kasiebo no so na afi yaboye honso na yakọ yentrotro no okay yenkọ trotro no emu emra na yene Mubarak Yakubu nkonkodi enkomo Adom trotro hye no so se yas to face ye de twi yesen ema yesen nam ema yenya ahoden ewo yenum fine pa sanso ena afi dank procare heba mixture Ebwao Emma prostate no eno dwonso ne hawa ewo ho ni nyina efiri ho wo madaro ma yemo nwura mnyanko ye ntrotro no mu Yakubu ho chika fim efiko fo dia ba Accra Adom trotro amra m kan nam ne passengers en beka sa na fine pa sama futi ama Yakubu diaye die sum Masum Jim FM Corre Gobi kana lafia go lafia lo go be me gbolo be videsia ai ndi abe on dagba ni be bi ebi adbe fa no do ko lori ka dawa be go videsia kan ma bonne ke ta ultimate and sankrofo e da pa na bibi besi ye frisa ka idea na tiremu ye botwe na driver nda odi ko no set ne we tirikura ni minute ni blue sprinters sprinter emu aja ze ndeka pe so se te bono dia ina be traja ko eka mamen eja uni ai frase me ya ka te bodena be traja well gaba lo ka well me non pese men ka about what AMS for no yeah driver for no. Well, basically, what they are doing is not really fair. Because, okay, make a chika. The driver stop or bus stop, automatically, what you know, best bro, so there. Yasha, enquire, almost said, I drive for no P. It's a process. Yes, and I bet you just say, okay, correct. The matter of Kasiebo never tell your phone. Hey, Gobi. Yes, I negative, I won't get to. And I want to my paper, but I with the process. Yeah, Gobi. Yeah, yeah. Wow. Papa. Can't be fragile and get it. I wouldn't get you, Papa. What's the Coca-Cola and have a young toothpaste, what energy drink and have a damn crook about Mr. Daroma. Then you go via Nugazi. Yenika Potibia, Yenika Namibia, Georgia, it's me food in common. Man, come on, go walk out and Muslim. I'm on your sem, and in some for baby. I don't trot. Say I don't trot. Let's see, I'm a adventure, and a Mubarak Yakubu, a so ya say, Boama, ye de Ebrel, no. Said, no.
wonim trɔtrɔ yɛ tim ɛne nti ɛyɛ a yɛba yɛ na yɛntumi nka nkyerɛ sɛ ɛne mu bɛkasa te ɛno ane sɛ wɔte mu a ɛduru hɔ a na ayɛ surprise na kɛ sɛ wɔne mu akasa na wei no wotumi sɛ passengerfoɔ no wɔ mu abrɛbrɛ wɔ mu dedadeda wɔkaa no mu amama mu barak ho ahyɛ no saa no ba saa ne ɛyɛ no yɛ mfeki nti natural na sɛdeɛ ɛteɛ no a na yɛde ama naked sɛdeɛ ɛka no no adom kaseɛ pɛpɛɛpɛ naked saa yɛnkɔ yɛnim ɛwɔ kaseɛbɔ no ɛmu wɔsɛ yɛfrɛ me Tony ɛmɛyɛ adwuma wɔ Kofi Annan International Peacekeeping Center na wuduru ha sɛdeɛ asie bi mu ko ne sɛdeɛ asie enjoy mu news no monkɔ so na momfa ɛma yɛn saa Tony ɛne mu amwɔ Kofi Annan Peacekeeping Center nyinaa yɛda mo ase sɛ muguso a mutie yɛtro akaseɛ no so yɛto akaseɛ no so a yɛde ani ɛkyerɛ soafo a wɔno no hwɛ ɔbɔ adeɛ bobere mu afei abɔdeɛ nyansapɛ kwan yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ no ɛna afei abɛɛfo akwan so minister ɔgyina hɔ ma environment science and technology Professor Kwabena Frimpong Boateng wɔde ato yɛ nuanom ɛkɔpo animu sɛ apɔfofoɔ wɔsrɛ wɔn mu a aban sɛ bosome baako pɛ wɔ ka tom ɛpomu obi ankɔ yɛntwɛn ma enwene no wɔn ngo dodoɔ mpempempempempem te bosome wankɔ ɛbɛwu bebree osi akyire kɔ yana kyerɛ sɛ okɔ akɔte wɔn fa soɔ Professor kyerɛ mu a aman bi te sɛ Senegal Gambia wɔnum nyinaa san hyehyɛ wɔn yɛ Gambia koraa deɛ wɔne bɛte bosome bi amiɛnsa na obi ankɔpo enti obakɔ na nwene na wo agum bebree ene Ghana fo bi kura timi ne nampo no so saa no makopie mu Gambia omu koyi po emu nam na no ana pani kyerɛ sɛ yɛni agyese yɛkɔ Gambia koyi nsuo mu nam ana mamporo so asa de aba abra o matum boso miensa die enti na Ghana kyerɛ ndede enti wɔsrɛ so onom ne aban nya adwen apofofo no sɛ de bɛyɛ a gyina yɛ aban asie yi ɛmfa so twitwiri de ɛwɔ so nyina no apofofo no ane benya adie. The minister has introduced something that we haven't done before, closing the fishing for just 4 weeks. Because we know scientifically that it is this period that the fish will lay the eggs, they spawn, lay the eggs and so on. So if you catch them at this stage, you find a lot of fish, eggs in the fish. They are fatty and it doesn't taste well and they bust when you want to. But some people are up in arms against this. And that is why we have almost depleted our fish stock. And the sad thing is that Ghanaians then, because they don't get the fish here, they travel all the way to Gambia, Senegal to fish. Fish is there. And you know why it's there? They close the fishing season for 3 months, 2 to 3 months, to replenish the stock. It's not a wicked government. I mean, we are really using science, technology, the things that we know to help fishermen. But the thing is that it will be good for us. We don't want to deplete our fish stock. Any ayati Professor Kwabena Frimpong Boateng soafo a wono na hwe obo ade abobirem nyansape abefo kwantempo na fa adwen foforo ya yede ade so eno aka se Gambia man no de wono ma ye bia ma bo antie ne yete na se yetimi ko Gambia se yekoyi nsuomunam aba ha beton ne adi mfaso a wono mte ase boso miensa metum enti Ghana nso yentwen ama fe boso miensa no yede yakra de boso mepe yenyema yense de be ya yenu no apofofo mkopo umbenya nam bebre aba bedi no maton bie Adom 106.3 FM enyumre no nsia Kasiebo no an yegu so de ma no yemfen voice of the day Emma Sabre ya Vodafone future ne exciting enim so I ready dada Vodafone don't come 10 pesos Tony said in fedu enje bibia ye 10 and ye 10 everything is a 10 distance bibia 10 pesos abe browse when you 10 megabytes just send you 10 years and one year 10 birthday and ye 10 anti bibia open 10 bravo da phone so ubetumi akasa utumi 10 pesos when you just say Mr. wa bomode ane be kan ye ho CB men and women capsules ye bo ama Johnson no akoyie Johnson wa feel trabia say sa Johnson e de enokre ewiase ade e de ba ko pa ne Johnson wa Johnson wi especially na eba ne se ebia unse mema na menim said one day ye ho story aso bia Johnson wi a eso ejem Johnson wi a no ejem na eba ne sa na obi a nchewa wonse na otimi o de wani agisa ba CB men ene be mo atumi Johnson afili ente Johnson afili trabia bomodia na CB men na entumi emwa o ye oba CB women eno nso eye ma mo de no ebe ma mo nso mo Johnson no akoyie na tokura ba gwese no apaya boy no me kire VRA very romantic area ho no ebe ye fan CB women capsules no wo ma da roma yemfa brand no okay voice of the day no eno enie tie se do si shase wo say so yankopon
Una obo ye be wiase. Erade unu yaketu anime. Erade unu yaketu no nti dua bono no ye kyekyrem no. Se Erade unu yaketu anime. Bra ma nye driving license obi ama mtoto amri ye adwuma. Bra wa bra ansa na onya driving license obi ama no trotro de ye adwuma. Obi ama mtoto amri ye adwuma. Ah me ye adwuma atita na pa be by this time. Be ku kan kama no. If you no pa be pem sa by this time banku kura nka na no. No, and ba kan kama no me ka won ni scan me to ka me ko. Awudo mi samanfo. Otimo so no ye nkran ni. Awudo mi samanfo no wo frɛ wo mo de wo mo abodua no. Emoso ha samanfo na ba musume. En wo ko wa kakra ko fa ahoso de kan ho. Aka musum ministry ni dia master ban. Also a master. Aja mi dia mi self. Owu na busiafo everything e ba me. Bi ubodua ya memfa busiafo nkan ho sa no won na aye obonya. Won na say ade. Wo hwe na busua nyina ase sa ade. Sa de ye no. Dua we de o ya ye dan no ye dan. Yeah, be bona dan dia ko. Back to sender. At least nkono nko an ba yere kase no as voice of the day no an dia ma no me dey Kofi Adoma wanwani na nankra to hene the one anwumre me ne obri yaboa